Ofa na mede brem yi medin de Okoto. Akuapem abetina abenwam oridi ne hene. Na Akuapem bai o se mi guang ba kwen ayira o. Mi guang ba kwen ayira o. Ye. Na onenempa kan fudi ahiem no bi sesi so Amamprobihene wo hwa na o. Amamprobihene mi hu na cho. Me bai ni wura maba. Enko mbra mporo mbesomo enko mbesa wunsu mpo mame. Ombe mami nsukuru aba kumpo na me fengu miminim. Ombe mami akwa abaye ne deng na ekosio. Anka Amamprobimpo de paya ni amango ho. Enka wutu banche kakra. Eno de paya amango kakra na nka wode be ma wura akwa aba. Anka nya boni o. Amamprobihene ma afi na brane yensom. Ena nempa kan fono ne nimpa ifune kazebu Amamprobihene wa afa ne ho adwene. Amamprobihene se wa hini no nje ntum ntipa so obesomode debida. Ampara osiado akwasi akufu ya soma etu ya abofo kwa Amamprobihene ho bono Amamprobihene yamba ena osiado esi ani migina metumi so finereko meri tu ade so wonya Amamprobihene biu. Ena nipa bebia nkoma ka se na Akuapem Amamprobihene wo na wusi no na watu na ade so abusua na esi no nti ese abusua ena etu na ade so nipa bebia nkoma no ene eye Akuapem anya adwene nipa kakra nso ene ne ya adwene eno nti ogina ne tumi so etu eye Amamprobihene ade so anso ha eye late eye benkumhene eni Adwesohene ntokwa wakoye tese sumira suja no fen ebio ma tese yeso ba besi tufo hene eno nti Akuapem efa onansi ho na abranti oreye ne yope ampa ara Akuapem chiro krata ekoma Adweso police panyimpa ena ode ba konso ye de ekoma Adwesohene na krata ni mu asem no esi police mpanyin nhwe na wonsi wa Adwesohene kwan onfo bu mane mpanyin enu nti dwuma na oba bedi no Akuapem nim ho ma chinti no police mpanyinfo no nhwe na wonhye no na wonjai na krata ni bi ekoka Adwesohene nsa na okenka krata no se na love letter bengini o ye love letter bengini ohene akokora na wosisi no na nyohene abrante me Adwesohene mesi yine ne esi ohene no chena ampara Adwesohene gina ne tumi so ema prosifo a wabeto banga je bang no wode dodo kura ka homa no ema osi na na bekwen dankwa eye Adwesotufo hene Akuapem anti wesebuye asem beni o ampa benkumhene okan yo okan Akuapem se Adwesohene wonso ma suspend o Akuapem a suspend Adwesohene sa ka krata toso ya bien no osere woni team no kan si Akuapem ye idi wakoka chi wane ne mma se wo fa mpabo ya ba ko opoano na hwehwe ba ko aka ene no Akuapem wo kwan twa Akuapem tete beto titio jegwe na menka wa bakosem edu mribi benkumhene yi a wasoa na wapakan mu di chin eye Akuapem mu yi benkumhene yi a wonti ne hu jai a waboka hiri a woso ne yi edu mribim otew ne ho mateme ho otew ne ho wotete wo ho no me Adwesohene mi gina mu pampe te se ntampe ho mesome eye osiado ya wanya ne baabi kɔ no mesome na ne ma asedani ana o ma yeyi ni ele no de bebo me a na are ni bechi no Akuapem te papa Akuapem be de se me ede no wontane ani ne ete wotwe bo me ma mi were be fida mi were rim fida mi si be taso kokokokokoko mi Adwesohene mi akwen
Akuapem a wa mempo miniso betu abetreme anaso obebe boya mi po no kay o Adwesohene mente no ne jan na femi Adwesohene me mo boko beti ntebi atabu Adweso asokwa na nasime me ekwen na hu se benkumhene no be wo mosore a nare da boso pa na etene ba tabu yelenya kurase bayi Adwesohene kasi so Akuapem hene oni benkumhene ebedi nani dia ene won ba boso pa na ne ba ne mu yedrusi akurase bayi hwese late kuro na wo hon late kuro no ekura ahemfo benu ahene ase wo hene ene kubase so wo hene enso benkumhene abon ho safo hene a ekere se benkumhene ama ewiase babi akorampo no obi akora nim se sabio late wo hene ba ko a o se ade yokwasi akufu waba a obehwa obeka asem no woso benkumhene na obon gongonga no yoyo wota na achi ende obi nkase pudo hyi o na se hyewa yibedi ne dwo na ne Adwesohene ka de taato de pe so ni sei o se so se ade awe woni benkumhene aka monta ma gba no te se ntampe homa ba begu mani mase ene se Jeke pos wan farisi obesi wo hwene so ya wonso won farisi odi asawa begbu mu ene ye befa Barnabas ni beyi Yesu ya ama ya bonasenduam asempa yetia na ne onim nso enim medi asam na chi medi asam na si ne ye beko bia no mede bebrem